Praise the Lord. Adofo Nyankopon show bebre na no pain so ama irade kwan so mfa na kwan onyame nya okese enenso so ye Nyankopon ya bankese wo ma yeda wase wakwanya wo de adom yense yenhwehwe w'anim ye bompa ye bra irade yetie wasem yi yeso se ka ye homa yenti ase e wasem yi mu irade wabawa irade famisi nchen kasa e fami mu irade Woma irade mutie mene nso ye nyina ye mmomo ne ntimfi wo nchen yeda wase bebre nyame nkronkron so wafa ne me nyina no ma hwe aso mrase yeda wase sano pay so ama ya pomodin enkwa ene ahoden e wo Jesus Christ dimo ene yeda wase amen. Adofo me wakwa babiom de bout ase senjumedi so ne yafa yakinkan samofi Matteo asempa eti dunsia nchichemunum ekosi dumienu Matteo ti dunsia chichemunum kosi dumienu adofo mayenti radi asem Bible chayen say edanumu no ano Yesu Kristo nesuafo no etwa ensuo no ko ensuo neja abribia meka se yehu se Yesu etwa ensuo na ko ensuo neja pe na bibi sonko senye nchechre sonko a na yayaresa bi na ogie bi na okogie obi ye Nyankopon odo ne madodo na omukwa nesuafo no hu se omo amfa brodo omo amfa aduane Bible ka bread na ne hu se ye aduane na yemfa ne so omo amfa paano na Yesu ni omo kasa na kasa monhwe mo ho so yie moma moni enna ho na monhwe moma moni na ho wo Farisifo ne Sadusifo emorika no ho se dia brofo be kasa yeast e de brodo aye nenim se de two brodo ma e de two esam aduane bi ma emani two okay na we no na omo hya se omo kasa eyi nsem ano ewo mu ntem se omo amfa brodo bi enkita na migidi se na obia eblemi ne yonko onanka wo na ese wo fa ewo minim se wafa obia ka ne ope esanse na eye akasakasa ewo mu ntem na Yesu no nimunia ekosu ntino okachi omo se ade na mugidi eso ase aden na mo kasa ebufo so fabrodo hwin na montene ya make ya ase ana na chese otwe omo adwene gina so awade a otimi ye a enti omugidi ehihim empo se mo amfa honemu brodo kra na enti munyi ni se metimi amamo aduane edi sana na Yesu pese otwe omo adwene gina so se omugidi esa sa brenu na nya bra se brodo na omo kasa ho na mom ka dwumedi omukọ akodi no na Yesu ka chom se monkai se me ma nipa num me de brodo num ema nipa empemo anum ana na mo ehu de ka ya mo so sa no chirenche ana se basket amama no monkai afi monkai pa no enso no nso a eno nso me de ma empem ennan aduane no na monkai ne ka we eno nso echi ene adenti na monte dia making ya asi eno nti me kan bi o say monhwe ye na mama mani na ho e wo Farisifo ene Sadusifo emorika no ho ena afedie omote ase ese enye paano ena Yesu eka ho asem nemom okasafa esabre no ene enemrei enchechre ahodo a aba ese nipa adwen Bible say yenso ahom nyina nhwe yehu de efiri Awurade ne be de yehu de efiri Awurade agise ma wo kronkron no kwan ma ne church yenko yenni nyame nya emre alone with God yenni nyame nko nya bre se de ebinom kan no say quiet time with the Lord very important ehu nya pa se wo ba Awurade mo mfia hini se duenum se duesia se afe na wabaji Kristo di na ehu hia se ye betwe Awurade enim ye bekọ n'anim wọ mpaebọ mo
yɛde n'asɛm yɛbɛkan na yɛadwendwene ho. Onyankopɔn nhyira yɛn na ɔndom boa yɛn. Na onyame ɛmpɛ sɛ ɛmɔreka wiase mu nkyerɛkyerɛ a yɛafrɛ mu ɛno ɛba bɛsɛe nea ɔno ɔde ama yɛn no. Momma yɛnhwɛ yɛn ho so yie. Amen.